Ezekiel tinum. Nawo onipaba fankrante na nam na faye oyifo yi wan na fa yi watifi ne wo bodwuse na fa insani akarimi no na chemu nchemu miensemu biako fa ojase wo kuro no mfimfini bra nkashemu nano awie duru no na fa nchemu miensemu biako enso fa afna abobɔ ho hia na nchemu miensemu biako enso fa pete inframemu na metwe nkrante medi akiri nafa emu kakra bi a ne dodo swa chechire watade ano nafa emu bibiu na tubu ojamu fa ojahye enumu na oja befiri aba Israel fie nyina Se Awurade Nyankopɔn sie nie Jerusalem yi mede no asi amanaman tem na nsase atwa ne ho ahia na wote matemudi atue di abonefo sem sene amanaman no ne mahyɛdeɛ nso sene nsase a atwa ne ho ahia no na wapo matemudie na wanante mahyɛdeɛ mu ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie ɛsiane sɛ mudii asɛmmɔne sene amanaman a otwa mo ho hyia na moanante mahyɛdeɛ mu na moanyɔ matemudie na moanyɛ sɛ amanaman a otwa mo ho hyia no atemudie mpo no ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ me ne wanya na mebu wo mu aten amanaman no anim na meya wo de menya oda na merenyo ne nsesu bio wachiwade nyina enti wo mu na agyanom bedi manam na medi won agyanom nam na mebu wo mu aten na mabɔ wo nkae nyina apete mframa nyina mu enti sɛ meti ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampara esan sɛ wode watantane nyina ne wachiwade nyina agu me kronkron bia ho finti me nso mepra wo na mani renni wo ho adona na me nso me renhu mmɔbɔ wo mu nkyemu miensɛmu biako bewu owuyade ano na ɛkɔm bɛdwere wɔn wo mu na nkyemu miensɛmu biako bɛtotɔ nkranta no atwa wo ho ahyia na nkyemu miensɛmu biako nso mɛbɔ wɔn apete mframa nyinaa mu na matwe nkranta medi wɔn akyi na mebufuo bewie na mama m'anibre adwo wɔ wɔn so na mewerɛ akyekye na sɛ meyɛ m'anibre no so adeɛ wɔ wɔn so a wɔhunu sɛ me Awurade makasa m'anim nkontwin mu na mɛyɛ wo amanfo ne ahohora amanaman a wɔtwa wɔn ho ahyia mu wɔn a wotwa mu nyinaa anim na wobɛyɛ ahohora ne yɛ a asotwe ne ahodwiri ama amanaman a wɔtwa wɔn ho ahyia no ɛbere a mebu wo mu aten ebufuo ne anibre anim kamu no me Awurade na maka ɛbere nso a mede ɛkɔm agyan bɔne bɛtoto wɔn ma ɔsɛe aba no a mɛtoto sɛ mede meresɛe mu na mɛma ɛkɔm adɔɔso mo so na mebu mu paano dua na mɛma ɛkɔm ne mmoa bɔne aba mo so na wama wadi mesugya na owuyadeɛ ne mogya bɛfa wo mu na mede nkrante bɛba wo so me Awurade na maka